nti edia kwan beto adwuma oye na adwuma no a na branti bi kodada no edia okofa no oni konyinsɛ oni nyinsa busua no ya dwene wona osenka yede me famra kwa so sanse adwuma ne aboka na edia kwan na kotum nti adwene wa na de anse ye hwe no kakra ye hwe na branti no na busua bae so ne akwa na nyimde oba be wa no oba ne ho ade ampa busua ji tum me transe twen kakra onna busua bae ni ma na busua nyina omba ya akwa no ade oni akwa no be kwa wa na omufri be kwa ba be kumasia ti oda akwa no be kumasia so fitani oni akwa yi abetra enne bari nyina eja omu aja somdwe so muti asomdwe basa bia ma ente ebreka kremu yete anse mo fasi oyare yare babo no keka ogire ho onye abranche ne pamo ba no mane ba ne krum ebusuanso agi ye no ya ntrance se ya hwema ya fasi enwu ti ebusuano etwa na mo empa bofie ni hospital bebre be abusumi nsia de na chese abusuadi na chisa yare ne ba opia na ase otetini ntare de no tuturu ogu na hadwen ti etwa na mo abusumi nsia kire no ene hospital na nyame adom yare no etekoe yare ntikwa na kwa ba abusumi be nsia kan ya kwafe ene ewo mu yi abrantie no ma ye frɛ na wo ma yantehwe wo ma no sende kakra ma ne ba so mfanto bini oba na yare ndie wonfi no aden so akwala ele na busua boka empe wa aduo no ya nsanka ya busua kwa de befa apondo so nanka aduo no de aduo no akwala no ba ante no afa nanka onso de ate eka ewo ya frɛ na onfa me frɛ na onfa mprenu bia me frɛ na ofa da meba ene ne sema kai ya chese afiba kuna oba odini kuntina yare abana be man hwe na yire na oba nso ti baabi otena ne bese ne ma me so de yesa ne ye no santem brem no se yitu wana mo timi ame so akla insa de ne bai fuka ba kumasia ekoto ablante ne de chane sa owura enye ntokwa na ba yare na ba se ya hwe na manwa ba no eka ho ti be bra na bebusa ne ka no odi o no beyi na afọ yire so fa no na hwe oba no ba edema no wase wate na msio ene meko ene me jawira am do ba ne ja no na jam de me fo kai me za ko me krum e kodu ya na kle ya frame say da ofa abranche ar me ban me ko ya da ye dem no ko fo ba kotrem oba ne manyina gudem ho entino me yansa betwa na me de abakire wa oso obaji me fo ase no afen so oba bumi ento akamasi abonten na me so wai wasi if you run ajimi e woni mu aba pa bebia mata nti sa na tie dia wasi me nkonjiro afoka ameko eja ofoka bedu san kwanta ya ha branche me ka kire nse adam kom ka kire nse omomode ni ma me ni papa mra na se mo ne hwe ni fa yentu yi ma hwe ni mu wa ma na mbusa akron se sia no me pese me san ni ko no no so fa me ko babu me oso be se me phone odoba ni magudan mo me ko tran yi ti sa na tie dia muni ma kira mo me na umfa me company fo nim na mo hwehwem na mo mfrɛ no na de ntia oyem sa no sama yare no amhwɛ me na ontwa ka bia na odam ba whatsapp me nsa plana ka sama apam de no se me dinachi sanopai Lawson fo ni mo fa se ba ya abrantie no obu e kwase ya sanse oja plana plan so ya kwafe ono ohwɛ oba na kira kwai ono so me fare nko de ntia se ne se de abram se mo aye na de editwo ye no ahwɛ de atona boye yo Adwoa tin de yeso yesempa yeso ya mamone ha papa abema no ye friend say ani abema na o ware wo faasi edi ameni mpa de friend junior na edi mpa de ana edi ne behunu edi ya friend fi na de junior na menim say yo any Mrs. ye fro wankasa wudi ni nyina de say menim say wo fa kanya akon de he ne ka ho ye family to adom wankasa kesi a matiefo obi anti o ye family to adom ye fro root adom ana wo fie de he adwoa akon anya akon
wo kroni friend say Pacha Stevia Champon. Steven e champon Pacha. yo me da se mesa ba so biem ofa na wo ka se oyare na e baaye e na award ode wo na tikode ne baaye wo na tikosa sei be ma no ankasa ne de oba no FC ka mu de ne baaye se yare aba ma hwe ne binti muso mu hwe ne bia na asa sei wani na chikra yale ne ba no no so opam no se onko na yare be e na otimi ono so timi e ba afie yare na se high fever keka e ba tiko kakra ana saba e ba tiko kakra ana saba e se be ma no hu se de anu de ma no kan no se onko nti no ansa kala na tiko kakra no a otimi nya ka ya na pa wa no so e de be fie oba no so na chese nya de ketwa kra nye be ma na de ne ba ye papa ba cha no aba fidie no ma me na nye be ma na di na chi de ne ba ye abi ono ankasa ne fa ka no no ne ba ne ba ye me ba cha wo de mo ba yi mo fa si e ma ware ma me nika me so ma me no papa ankasa nso wo he ya me unua ba ya nti no o no yare ena si o count me fa ena wa konta nso wo he ono so afrim oh okay konta na afrim last year no na ye nyina wi nti we dia asante ma ne pa na we wo fa si e chi empa ofa wo de wo fa si ma wade edi fie sei ena yare ne ba na yare ne wo ho ansa no wo kwa ware no yare ni wo panse be o wan be se fie na de e kwa no ba nti wona tambe se fie mi ensa de akwa ya nti bibia wona ti asomdwem ti afi emuani ne yare ne start ya e kase ye kan dia afi muani e obedi ya nche no ye hwe no be busumi nsia ansa na yare no e kofom yare no kofom no so atrefie busumi nsia enu nti afre be ma no a oma emene papa kra kasa ne mama akasa maame papa ndo so pra be ma ne maame ne papa nyina akasa ase mumra na se ma ode hwe ne mfa yentu yi oh ye beba na beba kira fa de so pra nti no amba abrante nso me de koma no so ka kira se me de yera bre no nti no onye no hwe na fa ye ka wona kira ba na okobro no okopam no me ka kira se obeba omra ye mfa enyina se me obi ye mfa penifo ni de kana si ya ayire woncha ye zura hwe oso yum ka so ja no oban so ka so ja na mom no oba nche so apam no akofo ba tena dem aja so mpe no ti so mpe dia na ofisa awar for dia o mesumo no ma compensation ofa na munyi ni se bia mo de eka no so e dan dodo de hunahuna no visa se de wo kan pem wo hadue no kane tetedie ena mo se wo metu ya se ya na mo gini ya 50 ya 70 o metu 50 abusua no mo mutu ya empem nso ono metu ya empem aduenum no mo fa adueso no waka ma na te ase sa ma na giba se wo betu ya eno po de se ka ne ya anka nkyere se ka won tino ya de se ka kakra won tino ya omra fi oh okay ento be fie dia na beti di o brother se bu fie bitumi a chokra ene ya wo ira ho aba no afo ade ne mo no se e ka obi ayare na ka be fie so be busa ni afre no so be ba no na o ma ne papa so o ba so o ma afimu ya na oba betra ma me so afi afa dia ade ba ku bia wo ye me de se ode ne ba ye no abusua mo de hie nti muso ni mu ehwe no fi se na enkwane ne hia mo hwe ni wie ye no muguso hwe na mo se mo frɛ no a na oma onfi mo na mo hwe ni wie ye no nso mo ahwe ni mu a wo ma no wo ne wo fa asi na ede no call ba bia be ma ne tie meboa na o call ye na baba wo fa asi so akohu oba ne ma ene ade nti wasan aka ne ti kwa manaba o ka ne ti kwa ma ne ba ye wankasa wonko awakọ se me ne me so ma se ekotena se na ma bisa ne de enti a wawo me wo fa asi etiko na no na me no mo fa so ka kire me no na ka kire se omra na me san ne nko oba me san ne nko na me ka kire se tama ehye no ama ti se sia nde akwan san na ba ti mpese akwan ka na me sanya information bia bi ma me ne wasem na plan se ofa uja mo ho obabu mi eso be se me phone ti me dia me san ko nti no me die fami kon Lawson na yam frɛ no ne frɛ no na no wasam be ka na betuma gina ma me sanse wo de mbekɔ wo be jam haba onso ba bo mi ta kwan de osoro si obekɔ akɔtena ho obebo no asem ni na no nti na wo mo hayi ofa wada rumo na minimisa awade de enya be ma ne nkwa na sɔre ba ya busua na gye awade nti na mpanin se wo ba aware anya be ma betim no na abɛwa na busua mu ni nyina ense wo no mo nkomafo obi abeka bibi ne yare no mu kra no mu bi behwe no eno de
yare mu no ebeja mo no a se mu bia ba ho a ono obeka sɛ ne sa abrɛ ne sɛ toda wo sɛ ba nani wo sɛ ba so yare ne ba mu anani na no ho so yi ebia na taata ma eba ye no mu na o mo ba ya nti sɛ de mo te ne nkyɛn de mu be mu e free sa no a yare ne ba no me ye ekɔ kakra no me ja no bekman se me ti kuma se eti abrepo oh okay ha nti me ja no ma ne maame no okay abrewa no so yale ase se sisi nyina no ntumi fa ntran se kra so no nti no imi ja oba de so obi ba ho ba hwe no ana se dia ise busa na yare no mu nso emu dendenden ne sɛ la abusuafo anase ama ni ade me hu obi wa hu bia nti bia mini wono obi fa kire ba na so be ndia eso ba no ana be kire ofa yɛda sɛ wayɛ wɔfa adwuma ɛde ama yɛ paa ɔba panya ako sika nsuo abronoma ɛyɛ akasa kɛse ma me wate wo yare no mu sɛ yare no ɛba yɛ na wo hu me ba che da bi yare na ankasa na wo ankasa no wo mo ka kyerɛ wo sɛ yɛ na ɛte sɛ yi sɛ wo si wo hu a die na wo mo ka kyerɛ wo sɛ ba wie a ɛyɛ na wo yɛ ba cho sɛ mani so tetemi na o mo ka kyerɛ me a omo se eya omo ye me ye me tisi abonten na ma woroworo me ho o tisi abonten na ma woroworo na me ye dede enti efri se wo si so kopim se yetete wo a wunyini ya kwa ware yare we bi ma so da me ba che da bi ebia na ja wo fa wo ka bi dia kata na wo fa ase so ye nka nkere wo se wo yare bi sei da me ba che da bi ukwa aware na se di sai ansa na wo hu se sa yare we yi niti pacho me wale ya me ko ya ni de me ba ne se 3 years me ni 3 years mu ansa na yare ne ba pacho na nse ya wo na bibi wo ho wo ha obi oye obi bi ene nti na ma wo dwen se wonya sa yare na na me ni nji awale anim wo ka se wani nyi a eni je bebre me de ma mani je no ebia ema wo wani nye nti eni je ne ye de he na wonfa wo pese nko wonfa wo mpie no wonfa wo mpie wo pese nka de bia wudi mo no ma woni mo wo pese de bia di fufuo no ma woni ana de he na ma wani nye me ba cha de bia no ne me ko ma me woni se ya na wo ankasa so na wo kofa ntokwa ne ba me ba cha da bi enya me na me kofa ba ono ne kofa ba eye de na won ne kofa ba na de che de ba ntokwa ne ba na se me ba cha se menene se tembi na me bisa na de se ebia wo ma miska e ma me mfa nkoto wie kura o ma me ono a onto atale nhame ono so onto mpabo bi ma me onto eyi bi ma tino na ma aye o hawa ye de abeto me so me so am so me ti o me nya adwuma bibia me bisa na onye ma me aduane kura na me ye yi kura o ma miska anya de emfa nto aduane otimi chi me yam kom 4 days 5 days na me nya de me nya iska nto aduane ni ye me ma me a wote ho a me fa ni se oyale a wote one na tembi a osani iska de ma me se me nya fa nto aduane nya de eni nyako adwuma be na wusua asa na aware nyinse ne be ma aware na ba mu e ba che na me sua adwuma tailor na usua tailor na akwa ehu susu na ehu twetwa na ehu pam me ba che me nya 1 year na me de nyamo ya enti wo kɔ adwuma no ekwa akosua no na wani so ade hunu pa se opese wo ye dai daache de na me pese me sua ade pam opese wo sua ade pam e wo mani so ena nyankopon adom saa eniso ade hunu no wo maame wo fa wo busua ede akwa akɔhya se enti ade na wo kɔhya adwuma na se wani afe obi be se wo pe na wo kɔ ye wo sere me madwo Aprebi amete yi sere me na me ho bem se membe ade na wo kɔ ye aware no nso wan kwa nkoto adwuma ne sua ne so o ka kire me se akora ni nya 2 years e o de me kwa akotum eno ne me kɔbɔ so a na one me ntokwa me kɔbɔ so se won fa me nkoto adwuma ni ma na one me ntokwa enti se adwuma ne ntumu no na wanfa wantum na ede ntokwa ba na nka wontimi enhye se nsu atonwase o se nsu abele wo so bi o se nsu ice kenke bi o na wontimi enhye eno nsu bi ase kra ba pa ana wukuru ko no wahada so ba je da bi no woniska ba je da bi na fa de na wankwa nkɔbɔ ho so me ka je ne se o ma miska kwa me fanton ade a on fa ma me
She nti ka so mo so ne ma nam na obi o ha no dwetire wo mu ho wokwaje koton wo wia wo de nipa kro sika akoma no omo nam dwom hu wo mo se ye ntosi wo se ye nyadoa wo se ni nyina na wo no kra wo bedie na menyi ni se opadwuma yo ese wo da boko bi ana wo ye sure so opadwuma wo nya kwadwefo me pa che da me nya kwadwuni wo ye sure me pa cha sure me pa cha yo nti wo bisa bibia na wo nya ma wo na afia da ne ntokwa me pa cha aha ntokwa ne ye de he wo ka na maka ne bi ebi wo ha me fa ne se ebi wo ha oye ma asem edura na adwokora o ma menda ada ya na oboda urogu asum se edura nyimle me fa ne se bobe se 10 to 11 na onu na podwuma ba no na wono oba kasa wo fon so na wa esi wodi meme hu komo de kire wo ba ne se me de wontimi ne mentina obegya me mimi subanya to obeye de obegya me nti eyesa na mensuso mintimi nda ti de bia sa to aso be se me fa ne se to aso be se 1 week you say me ka kire ne sofu kola ne sofu betu ne funso anya de omfi opie nso so atama open oba ti na ma wani nyie no nipa sha na se ebrosem de ne binim nipa che wa bo meda abo se mienu ana baako ba che baako nipa sha na ne nsa no ya nipa sha o ya da obo nipa che wo emu ho no na ade ba ba chi ama na kọ o maame ho maame akulase ana o ka kire me se obekọ o maame wa ya da kwa kodi bronya ana me ka kire ni se emu ho na ekofa ya le ne de ba ya no ana me ka kire ni se na wo kọ de ya no onye de onye yesika na ye ka ni se bronya akora e ba ya kwa unto mo ni anwa bi ye de ensi wo se enye de ya no ani nti mi de wan fi mi ti wo podwuma ba ya no opodwuma ba ya nti anwumre no opie abonten opie no wanka nkere me nti no oba ya na abotu na mensuma to apunu nim to bebo ma manfi no ana de toso mi ensa no me ka kire ne se baby kro no okọ ya no onye de onsa nko honkoda ana mamie no nti adechi ye no oba ya no wankasa me ho ana obe pake ne niema se woye de wo kona oyi 50 cedi edija ne ba no ana me ka kire ne se na 50 cedi na wayi na adeja wo ba no na menso meden ma de medidi senka ya mu bi mpusi wode a keme ha me ana o se wono ni pie ye na me oba ye na me wo bom na memfi na nti baby kworo okoda ye ni odi se sika na ye de e de koho nti no onye de onyi sika bi anye de emfa mame ana me ka je ne se na onyi sika bi amfa mame se odi mama betene kuma se ha mi se mimi nim obi a wa ha mi se why na me swale a me kwankwa ji sika anye de emfa nkoto duane ni ana o se no de anye de emfa no ho ana me se wan to wa ma mi sika menya de me ma wonye de enko ana ontina me ne preso wo de mo wo ana me ye se na mo no kura me ma wonye de emfa nkoma wo maame beye dem emo ne menu adi ana o ka se me ye oba me fa me nsanye de nso emo nim ana me tamo mo ne na me tokona ye kwana no wo ti me tokoro ye kwana no wo na ye fie wura ne emaye bi wo fie wo to omu hu ye nti me to mo ne tokona ye no obehwehwe masum eti ama ya se wo dem wo ti sade ne wanko ana me frɛ ne sofo ye de ebo na mane se da me pa cho junior ye de atnensa wo misu na se ne baaye ana ne sofo ni busa me se na ye de na otenensa wo misu na me kan ni nyina ye de ele che ne ti ne sofo no ka se Sunday ye ba sole a obesi yese ye ntema sem ti ne ko asole na ne sofo ni busa ne se sa na adwene wo pie ye no enye fa no ko ye ana o si no one na awofo ne nam ana sofo ne ka kire ne se na ono na awofo ne nam na adjutu abla wu pie wan kala oba no pokura se wu pie ayede akoba bi ntino ne master ne be ya no se o ma ne koye adwuma bi
ana me say na de bia o ma ne koye adwuma nso so a wo ka kire me ana ono nso so wo konkran so koye adwuma nso a oye de wo kala me say bia anyaako me ko ha ye da koye adwuma timedi eda sei nti ne zofo ne ka ye na oye ye de tie ne ti ema ye de di nti ade chi ne ma me no emo no mo na me to ko ne ye no me fa mo na ye de enu adi ye ti emu won na ye fiewura ne ye se ye de ye pentokwa nti obaye de obetu ye ne ti ye mbe frem penifo kra ma mo kopa ache nso efiewura ne se tu na obetu ye ne na odi ye sika ye de ma ye ne na o ka se wo pentokwa no enu anu no o ka yan se ye de minini mi enu pentokwa sem ana efiewura ne frem ti efiewura ne frem no ana wobusa me se na de enti na ana wo nu kunu ye de eko ana me se da bibi be me amene me na wote mi busa wiska wo mame mi busa mi se me mfa ne se be me fa ne se me ko yikwa na se me man me ko na me ka se bia dwini ama miska nya de enko topa de kola onfi me so mo hu asema ya na ye ka kire mo no so wo hu to waso e onfi me wa untonku bi mame nsra efi se wo wale mi untonku kura mame nsra ada na akire we mu nyina akire fiewura no na mi kire mi na kosi sei asem we eye na ene wo yare no e wo twaka me ba chogo emu ho ne yetu ye no ti yetu ye na ekotena ba bi foforo nti me ne master yele ekoye adwuma ti emu ho ne na yale ne ye de start ye ti me na mo wa na ese me ho ye me se basabasasa ne mani su ye de echiri mi ti na ama me te wa na ese de ma ye mmele no menye ehwe class de ma ye mmele no onyi ni se na ho moja na ewe ba choda bi ayo nti no ye fiewura na ye kotena na nche no na de me call asole ti asole mu ho ne lebesi mu se sofu bi sofu ne ka che me se obi aye de obi abomitwia na me se ana me de na o se ka e bia wo ni obi aye da kokoko am obi abotwia ana me se me de ho na me na aye da kokoko obi abomitwia ti emu wo no ti yale ne starting onu na be se 1 week no me da adem ho na me ne me ba ne keto anko na ye de eda nti no ko nu onim se yale we kura ewo ho nu onim ya na wotwe na o me da adem ho no na wo mfre no me ba che da bi ono wo ma mi scan to duane no se opie na anopa oba no aba bedwale no ahye na tale no woko Maame nyako wanya mfie sei se sie ya me no ka se wanya mfie sei ba je mi 21 wo to se sie wo 21 me ba sha na waware no so mfie nan ti wuti mfie nan free 21 no mu na se waware no wo mfie dunso ma papa efie dunso papa sa na o se bitimi ya chimo efie shia dunso de se no osa afa wose da me fishia dun so de se no osa ena make se fishia dun so na we no emo na e de ko to adwan mu no tingo ko fia adwan aboa no ena onso be man ko de na ko preso se de okay ko fa yi enka je na kwa no enso aja ko fa na se na ka se mo shana ene na se mo shana na mo abema no ware no se minsura ye de ye se o se e mam na di no no na busua bai nti mra no ne se obe ware no se sa na che because so onya nyinsai nti se de ka hwe nye ye na se o waro na de kwampanso e ka no di bo so be ye no hanso ade mo anhye no ono a na free ni pemu ebebe ware no maame nyako sese pa asemi de wo to de akosi nya se ye na nyame ase wo ho ato wo fa se wo ho ato be ebusu mi nsie ne ade nti na wo hwe a wo kunu no wo fa do ko ya o so oba bi wo ho nti wo hu oba akro me ba chowo oba ne de me hu no na nti ede na wo ka se wo de oba betene fie ho me pa chowo fa oba ne se me tu me kuta touch nti se bi am se me ko TikTok ha mi ko hu oba ne woni oba ne picture ne video wo ye ene ye o de betiti nti ada me ba chowo ene content wo ho unim de friend content ene TikTok ni YouTube ye tuaka enti no nkrofo hyeda na obi ka bom ne ye ade bi ebe ma ye nika na se de be yo so ye benya taefa bi e de aye wugidi se enya no bia me ka de wo fa se wo ko ho ko hunu ye die na edi adanse se na oba ate ho wo ko to so oba ete ho a wone ne te dem ho wudi wani ko hunu
Me ba che oba ne niema na me ko hu ye oba ne niema. Unyi ne se no wahye da na ode ba betete wo akoma Me ba che keke. da bi. Onu aso De na ka oba chere. niema se de ne de na hu ye. Me ba che me hu le bag sense nsen wo. Bag ye de dress. Me ba che Na de ebie. ana me hu mpaboa. Baba eba mpaboa. Oba mpaboa. Ebia na okunu kwa no wa tose wo ba na ode ama wo. Na de ebie na hu ye. Ana me hu oba ne ntale ana etembia omota de ye TikTok ayipa. Ana me hu ntino. Me bowura de mo hona me nsa koso adwaba kwa wasem bi mu no. Adwaba ko wasem ye de ade a. Bag. There bag no. Rob bag na ba. Bag be na ba. De edwa bag na. Ana se de he. E de friend say. O fe na adwaba kwa wasa. Ka oba pa kasa kase na ye nyina ye tie. O fe na adwaba kwa wasa. Adwaba kwa wasa. Ana mo afa abana ba kwa wasa. Na adwa na mo kwa fa ye. Aha nti wo kwa era na ne magu adwa be kwa wasa do mo. Me ba chan. Ana ka chere me se hwe na manfa me nsa anye de anso sa bag na nya me dia. Okay. Ana me ka se na de se me no mienu na ti dan nim. Nti me aba na me ba be hwe me niema. Ade nti na aka chere me se hwe na manfa me nsa anso bag ni. Me ba cho producer Monfred Junior ma me wa me sere mo madaroma. Ana o ka se me se me nim na me de me nsa so ma. Obete ne nsa wo me so. Okay. And into the ma wodwen say so eda no anwumre no wo fie ra na je wo Me pa chan wo hunu so oba ne beda fie ho me pa cho sa anwumre na me mfa sa anwumre na me ne presu wo dem wo no ana efie ra ne ka cha me say menye de mimpie me mempie bia no ate ne nsa wo me so abobo me ana efie ra ne be fa nti na efie ra no so ye store wo ani mu wo to de me kwotena awa na me frɛ me maame na me maame ye say ade ya sentini o mama na dem ho nti onye de memnya de memfo kan na me ya Matiase nti wo free ho no anadwo no e pa cha mi bedru mi kodu efie be se 12 yo jina so mame junior me pa cha ma chen ano mame ye be me na ma chen pa cho me so mame me ba cha wo Yere Adwoa nya akon oba pa o wa hanu mo wo so o ma wa chen pa cho ti junior say oba wo Yere ade asem na asimu ntam fi se wo so oba ye wapam no adan na wapam no pa cho me sem ka saka kra wo se wa bai ma pam no say wo so oba ye wo hunu se oba niema egudem yade ne ba ye ne wo fa ese ne ho to ne wie wo de na ba wode ne ba ye no edem wo ba be hu ema niema se gu ho no mo da na nwumre kwa wodi ni mienu ya ntawanta ofi so ka se wo twa video adedie mu wadanse eno wo ka se so wo nim no twa wo be ge phone na hwe ho no mo eno wo no ntama kasa kasa nti fiewura e ka che ne se wo mfiri ho na anhwe yi a na watene won sa wo no so ene ma ne firi fie ho no mo papa o firi fie ho no kwa bepem ne junior wadi de cha wako bisa se hefa no wote e wakoso kwa fa wo Yere wakwa hwehwe de kira kwan mame yeah papa min kan say said the obeka ne bia wo hene ye tie wo mene nete e wo kumase mene na ne wo be kwa ni free be kwa ni ba kumase na ye free be kwa ye ba kumase no e yen sem bebre yen sem pi ema enam so ema sa yare na wo ka no ni na mu no na mene na ne wo kumase bai ono wo free mene nten aba o ma me ho be kwa na wo nyale ena minim kwan a yale ne fa so bai ena tama o firi ho nso wa ankra me minim tama wo di free me nchen ekoi ewum ena wo mo frɛ me sɛ waba wo ma me frɛ me sɛ me ba na ba ho na oba ye no yale fine o ka kyerɛ me ye de me ba ho be hwɛ no enti me ba ho be hwɛ no mu ho no ena me ba kumase enti wona mo sa frɛ me sɛ yale na ye kese na mo de na ko baabi mo de no ko baabi mo se yi biabo ema mo frɛ me ma me bai me de koto me so ne koto me busuafo ani ema na busuafo ye sɛ yi biabo de a nka me fa ne mra na nka ye mfa ne mfa baabi nhwɛ yi biabo ana yi biabo a me de tu mo ni ema o ma me ka kyerɛ me sɛ o mo de na ko baabi na mo mfa ne nyɛ de ema me enkohwɛ no
Inti me father say men kan chiro mo no mo fa na because me na ye me yere wo yale a me na wase me de me kwhwe no e sa be bo mama ne o ma me say o mo de na ko ba bi nti no o mo fa ne ma me inti say e bi aba because minim da ekwan e bi aba ne eye de ye bai e na say e bi aba fine o mo say me na maboni bia me na maboni bia e na e bi aba asam so de me de kwatu na busu afo ni mo no e na ba bi a ye nso ye fa ba bi e kwai no no kura mo say ebi abo nso no enipa ne say eni kwansa me di miska ye dey ewule mema ne ye hwe ne yale ansa na because omo say abusuafo mema abusuafo ne ye dey enhwe no e ma ne ho nto no say abusuafo ne hwe na ne ho to na afie ka bi e ho bia no nya ye dey ni abo ya hwe intino e ma ni didi ya chire kakra ene ye di call ba bi the call ba bi no fine omo say ebi abo e kwan ye ma no enam so Junior Maame me pa cho Fajimitio me hello Junior Maame me pa cho yare ne de se de mpanimfo ene wo fa wasebe me ka no wono ma hwe me gidi se eho ka no so kra wo se wono ma ka kire se ebrebe mu abra nti wo mo kra da buso na mo yade ene wo mo se mo fa mu dodo no a na sense ye akoda yi ho ato no ye de na bai ya wo ba to wo ba ne mai oba ba na ne to ofisa wo ne nyakunya ye me pa cho me nyakunya ye ene nyakunu so no o meto se me no ba te dem ho enti wase wo ema bag ne mpaboa ene niema no ewo wo ho no mo no na nka wo to de agunu ho wo ba wo de amanana na wanka nche na aja wo amana kwakwo hu a ne yemu ahye ni ma bag ono so yo ba ono so ne ma wo dem ho enti so be hu ba bag ne ma wo me dem a wo ba nso ameto se me no ba na to asa bag no ebia ne de enim nya ne de a enti Junior say ye kama na kwakwo sisan they say wo Yere da be na aba be fa na fra busua ne ho pacho me ko se ne ko fa no e ma o mo ye se e wa se na be fia ne yale no ho ka bi fa ansa na ye de na ba be fa no it is me ye se ni se ska kwa kutia yale no ho ka bi fa ansa na me fa kwa kutia ni no kana mi ko tia ni na ma mi ko fa no okay Junior ene ejina so wase be ma eye wase ba ni nua be ma e wa ha ma o ka sa yade no ho ka plan ya wo no mafa wo ka de a kire no wahunu se ba bia wudi akwakoduro no nya sa akra na tie ofa Junior ejina so edi asem na mo ka kire na efa eka no ho yo ma me da wase pi yo nshira Junior para akoshi hwe adano am de nyakon bae no o master ho abrante oni adwan ba ko ho yo fa se ka kire me se wa for ba foforo wo nachi abra o yale o ja ni mu se onfre no ana so o meka ho hwe ebusa se Junior asma o ka no kre o ka kire me se an wa for ba mpa Junior asma meka no no kra na se nya no kre para no kre man ka se ma for ba mpa me ka o master ho fine o master ho afa wo hwe se no o ka sa abrempo asese wase watwe asan sese wo de abegina wo ya de sobo na babusuafo wase mo da ne ka se wo de sika ne ba anso na be fa ne Yere enti me ba cho yi ho na no ka se ma pra mo afafa ho no ka kire no wo wu me kan se Junior me de Yere abra fa Yere na ka bi ho na kire no e be hia na ya ka ho asem ya mfa kana mo se adanu abetua o Yere dem do abra no banti no akwale school kom ene o Yere a o yare no ho ba no nti no fo wade ne mo kire no eka bi e ba no aka ho asem ye de abusua ne se eka ba no nke boka wa ha mpo aduonum 120 ani yen se busua na fa 70 no 120 million 120 million Junior me jidi se wutie ye wi a obeyi hu an 120 no abusua de adwene se Emma Junior se on 50 na busua no fa 70 no okay sanse yale de tuana mo bebre busminsi amu ya ba nyame agba mo fa se yen wato no a yen ka se yebu kana ma be ma no kwanse wontua na eno mo de ebra to ho a wo se o bayi o se okisika ni kita na so na ba be fa na na fa brent ye de so oba ne na kana ne eja wo na ka se bia asew na otwe na otwe mi me kopa ba yeah obi obi an kan hira wa ma wa me fa Yere be kan hello Junior hello mommy me ba cho what se de wase be me ka pacho mate wo se ne sei ai e o musa e ba ye no o mo frɛ me phone so
ɛna ayale no so ebe nyina mu no ekopie abusuafo anim ne kɔbɔ mabusuafo amane na mabusuafo nso yɛ sɛ fine me ya kra ɛna me so no abusua nti no me mabusuafo yɛ sɛ so ma kan sɛ dia me nso me mo amane na mo mfa me so me mabusuafo anim na yentu ho anamo yenso ya twɛn ya obi amba watwɛn ya obi amasa sɛ wo papa aso be ma sɛ wode da no ane hoto no wode ne ba waka kyerɛ wo sɛ wo yire ne wo banie na ɛka kakra wo kyire enti wonya bra abusua no kora kyerɛ dɔ de ama wo hene wonya bra be mu a bra na yɛntena se enti megye di sɛ nka ne kwan so ano wɔ no mafa yi sɛ no wɔ no maka ɛna ɛwo ɛna ɔmo de besi usuo na sɛ amane bobi a wo so wɔ ka kyerɛ wo abusua ana wo hene wo pɛ sɛ nka ɔmo nkɔ ne sɛ yi me pa kyerɛ no kora sa ɔmo ba ka kyerɛ me sa nso ebo mabusuafo amane ɛna wabusua sɛ sɛ yi asɛm no ɛkɔ bɛ nyina nso no ɛwɔ abusuafo ne nsɛm ɛni me nkoa me nsɛm anti sɛ wo kwakɔfa yire no gye sɛ ɔkɔka kyerɛ wabusua ansa na anya sa me kɔfa me yire na wɔsɛ me kɔbɔ mabusuafo ansa ɔkɔ no wankra me minim kwan ɔfa so kɔyɛ nti no ɛma ɛba sa no kopie abusuafo junior gyina so na tie wo yire nya akwan na wo kɔ wankra wo yire wankra wo kunu kafra Maame Pacho no kɔ no wonim sɛ me yale na wɔtwe ni kwa no me da adam hɔ na me ni akora no nkɔ ne da adam hɔ no wonim sɛ me yale sɛ wopie na anopa wo ba no aba bedwa no wafa taale ayede ahye ɛkɔ na yi na wɔtwe ni wo ma miskan tɔduane nye de endi saa bɛ na yare na aba ne nya na yale na ba efiewura ne mpo ne anu aduane tembia wa man bia yede edi temi susu a efiewura ne na dura nyime one me yede ekoda junior mommy wote ya wase bɛyɛ na wɔtwe na wo na fie saa brɛ na yare ne hyasie ne nyina na wo na fie wo sɔre akɔkyini anopa no aba bedwa no afa hyɛ tegu kɔ no asan akɔ adwuma mommy mpa je metni akasa kakra ɛno nti ne afrɛ wɔ bɛmɛ na fine asɛm na wɔka no ɛyɛ no kresa na me nda fie ba ɛkwan ya nam so na me adɛn nti na wo na wo yire ne wo bateɛ na wo na fie mommy ɛna me se me be kyerɛ ma kyerɛ no ɛkwan ya ɛfa so na me nda fie no me ne no nya akasakasa kakra ema da akasakasa ni mu no enwumire bia na wone me ko ho ema wo ka kyerɛ me sɛ efiewura ne kyerɛ me ɛka sɛ ade na adwubia me ne ne yere ko na me ne efiewura ne gyina efi na bɔnten ɛna na me kyerɛ ma kyerɛ no ge we pie freedom by wa mama me kyerɛ asɛm nim wo sɛ wife pie freedom by wo pie freedom by wo ha wo ka sɛ wo use word bi wo sɛ wan ge na wo to no wo yire na wo sɛ girl so yo ba Hey, na de wo twam nso a wo ya baba wa nso obeka ne sei. Ono nso yo ba. On de se wonim ne ho hwe. To awasam so e papa. Ema opie firi ede mo bai. Ebe so asem ne so. Wa man kire asem. Efie wa ne ka kire ne se omia na no, na nye ono ne wa frɛ no. Eye me e ne wa frɛ mi. Wo gina efie nim wa mfifie wura no. E kasa e bibi atam. E se ne kwase nyina. Ema me mpensam so because me sanya me kokusi be ha me no me mpensam so inteba ata no ni pie ye ba me nim asema isi wo fie ho bio enti anwumre na me ba fie no so no de ntokwa na tata me e mo ka tira me se wo be ha me a ma me de me sa aka no am ya be tina tu sa we de ni free na no ba no because me nim agye aba ni free na wo so be ha me ama me de me sa aka na ma na tina tu dia because me nim akon be fa so be ha me na me so de me sa aka na me nim de bi so wa akire enti wo ka sa asem no na me so me fa mo agye say so be ha me ama me de me sa aka mo wa tina tu dia ana me so me medati anopa me kwada adwumam anopa ka be fi na be dwale Yo junior maame se dia koduro no nyakon ukunu ope no anase wo mpe no Pacho me ni njae ye junior me pacho chia me anim asem ka wosena na wasomu a eni ntimi hia wo ene wo maame ana wo papa senso wo busuani obedi wachi ne nyina fisa nyakon de wo so wope woni wunyaye na afi ye hwe baabi adi asem no beto ompeme Dabi wara na be ya no ama no ohene ompeme woto no ompeme opeme a ekwa abaya we di mafa so no ompeme e ma ne ompeme me de wa fa kwa so wo ekwara de mafa so bi nie
ya ka kwara de mafaso ebine wo hweme na wo hweme sika ko me de toje ni di kwa na minja me ma me ko wotu a oye jalefo kura no o de na sani miska na me de toje ni edi wo to na wo to de na de mame wo to pa le bi hweme ana wo to pa bo bi hweme pa na yem enku ko di ku kwa wo to bi kwa ma me nsira da men to hwema wo ntimi hweme de pa na o yeme ebe wo sister boy a wakofa no ebe ne ba toto me ho se wo sister boy senior wo sister boy ni si be hwa no no wo yeme di ade wo yeme di ade wo ja me kwa be nyo bi obehwa ebe wo she ebe ni twa me mpoa na be wo ja me kwa na be nyo bi obehwa a sai sa wa tare mbepra wo entinu se o ba sa me yare me de to na di kwa na eden wo to na wo heme na me hwo no esbe na o mame hu me se me tre wutimi ya tan ama ne ka ne se na yi ne so futimi ka kire ne se adenti na metiri wa ya tan a o me ka kire ne ko so ma miska kronkron e fa ko bo meti kura menya me sore a se me na wo bani din no so what is o bani din a e ko na do be fa Junior wo to bia no asem wo bo bi din sa me sofo eni pa na wo bani din no what is asem na wo ya me dia wo mbua de wo che wo tena ho ne e cho me po me mo ade na me no wa de bo ade wo wutimi di me bushafo atam wo wutimi di me bushafo atam ka yesa me mo ade me no wa de bo ade ayanya ko wo ka me bushafo atam ala ka sa me di wo bushafo atam na ni me wo me kan ka wo do ba we ni e church twa me mempoa wo do ba no church twa me mempoa a wo ya dai oba we Junior na wo ya dai Junior wundu huni me ka kira wa Junior wundu huni me ka kira wo se dai siesie mi hu ye krache wo na wan siesie mi hu ye enu tira wo na wan siesie mi hu ye mi hu ni sa ta mu na ya le no ba ye na ya le ba na wo hefa aka ba le ka me wada wa akadi asebe na ka obeka wo ba le ka me wada wa akadi asebe na ka obeka how dare you wo bu me ka kira aba beka se wo bu me ka kira na me pesi ho men ka da mu sama o ke kana wo me wo ya me di ade ami mi ni mi hu ni wo ni wa ma wa anya nyako Junior wo ni me da mo pira Junior wo ni me ni amasi wo ka sam sam mi ni hu ni ada ya senya ma bebre na nipa di ni ma da mu siesie eni edi di ya hu ni wo ni me na wa di hu ni me na wa di ni hu ni wo me na wo me ni wa di hu ni wo to bo ade wo wo ti bi di me bo shafo atawo jawe ka sam mi mu Junior Maame mpacho mi tie wa maame me pa cha tie wa se be ma so wa sam ka kire o yo mami Aprebi odiam damasi sa wale mu de wo nyina bam na nso nya na egua wade nya no nso na de ayiba we ya wale mu entertainment mu ye me de aje wo fa me de je sa asem no ho de o mu ni say Junior ya kla no ho ade enye ntokwa yare ne bae yare ne ko de usha pansa Junior o ma fa na yere ne ba na ka na wo ho no ebrepem oni ebusua no mra na ka abrepam no mra na ka ne nyina ye hunia mo ne fam de ye nso fam de na nya somdwe oya oni ne yere ka we ka no entwa wa ha Junior me jidi se wate de wo fa e ka wano yie sei maame mpacho mate enti da be na ye benya wo ene wo maame anase wo no papa ofa wate ase afi se wo ye pani empani si ba bia de opani ti ho a wo hunu no wo akwada wo ti dua onyina nkomu kura wo hunu aware amu yi waka che se de mu ye entertainment de se wo hunu bi enti mesrew we nyina ye mogu ye mbese ne nko ye nyina ye hu bi da enti papa hye ye da why wada roma maame mpacho sisi apa de me ka se nenya hu sisi ana ye ntro aha wo hwe ye nyina ye sesa adwene nti ne emfa enhye ento so no wa wo hwa abrebe mu na wo no maame anase papa ba kokra di wachi ba eye ne hu sebusuani ka ho no ameka se obi abu bibia gu so wo hono ai pacho me so me ne mebusa for ka sa me bo mebusa for mane because me think ka se enna na to wachina enti me bo mama ne asam enti mayensa ebia mame enkoduru ebia juada de mefremo na mahumo ya me de mamo anase ebia mame eduru juada na me mfremo a mo mfreme na yensu ye hunu se ye di achirifi se ye mfa asem ma ha se ye begu aware na asem ne ba ha ye pa no pumasibre unya sumdue minya sumdue a empanimfo nyina ye wo masumdue Ghana adwo
Wahunu enti yesrew ebre ben na se edru na se yente won kan ye yemfre wo. Maame me daso. Free Monday come the monthly income patch o meeting your friend. Mo piafo ye da no ase pa junior. Junior o twetwe nsem kwachi. Na asam so twetwe man kwachi bebre a ehun nsem bebre na ba. Adana me ne obai ko hon me ka kire ne se me hye na otwe mi no momode an se ni maame ana se ni papa na se ni master kra na na djuma we ni ba ko pe kra no a omomode mra. Enya ntokwa no makon na ka se wo de kwatwe man so. Enya ware mo nya man so kra. Na mom no mo ba ansam kakra bi ne ka na opagya oyere. Hwe na otwe mi na so twam. Papa yemfa ne se ye hyase ese wo se enu djuada ne yente ne nka yemfre no ba bia bedro ide yentimi anya ne mfimfi se wiase nyina edi ho adanse e ba sa na ye kra ya anya yadwuma yie nti yemmo eno ne bew emfanto ho ne yenhwe de ye ne mu wo hene opoku Cynthia anopai ehefa na wo tie ya wawa ye hei e ba cho mi frimfensi adan kwa me yo anopai ba cho anopai de boko ba cho me ma ye mamunum mo oyade ana mi shia mi kunu ya meniti enti mere kakra ni na nyankopon atoyen so masase godu pieso enti mitu ya minya 1.2 billion na ya dibi koto asase sifi enti kakra kaya na ya se me ba panyin mi din betu kwa oyo ba etu okosusu ho kire ne sofu ofri kunsu e friend sofu vito no se na damfu bi ye nkrata asem ni etu oye bi ma no kola edu tama wo be kono na wonya sika emfa nkotue na yi nti wa anko etu ofre na damfo no ana o ka kire no wase ye na egumre nti mi kunu ne sofo no me ba no ko akra ana mo de koto ne no o ha se ye nkata asem ne ma no nti o ka kire se me ba no be ko ne ye se sika ni sha e 500 million no se ye ka kire se nke de be ko kata na se Dubai ni no se ho ne nye nti e momo de amfa ne nko akesiem akese ne ye hefa Canada ayo ade yesis kanisha no wose no wo so amanfo so na nso wo so o mo mfa sika ne mbre no ana so fo ye nse woni ne de woni na tena fie ba ko na damfo no no nti woni no frimre tenti nti won so ye so na akora ne nko kwa na ese ana wo ye nse nko bepe wo ma ne kwa wo no a bepe adwuma ama bepe ba bi o betena nti waya ananka wotete busumi bia oye adwuma na wotete kan yes you tinko mo woni mi kunu ne sofo nyina besensan okay ato yes you enti benfie na ni ya hwe na ni ma nkata asem obibia ama ana ya ka chen sese o hwe no wontimi a won sanfo yesika no mai back na nkola ndosho na me mfa hwe nkola no sese afi kola ba ko be wie school esese beto ano me ho kire me yeku adwuma me simi trase kola mtie me ya twena be so odi sika no bede ebe maye na me de abeto manimu na muka bi ebe mpanyifo me soro mo ame na me nsa mi sika no back Abapa Cynthia onya mfie sei o 42 years me 43 ana oba otwa to a otoso num no onya mfie sei 13 years ei ene wo ntam na pani no so wasei 24 years or 25 yo hu afa no wa mamunum oh ayade awo de ye nyame na hwe nipa ye kan ebia ni osisi awo mu nyina atete oba pa we ye moguo travel and tour agent no ayede ko ma no unim ni din e pa cho ni din wa media minim no mi kunu ne sofo ne me ba no ne koy na ba din wa hase enti mo koye no na mo kokka asa mo de nka mo penketuam no ka asa mo fa bi nsoso na mo nkwa akasiem no mo kama ne kosi se akasiem no de ne ekɔ he Canada ode ne ekɔ Canada na Canada kro no mo hyenkrata asem ase a mo ya na mo ye koduru he ye koduru ma krata no kola bi wo ho krata no de bi nka wa fa bi ama me pa cho de nti so obetimi a kire mu a mo ye koduru he ye passport no wo ye de passport no bre ema nkrata asem bi so ka ho ema wo de ka ho bai na nkrata asem say o ka asem o kwa kope visa nti bia mo be ko interview bi wo TV bi sa na interview no me ba na yes wo de ne ko ho but wo de ne ko no se na wa kata na no ni ahyecha asinanim nti wo no me ba na so wo dwene ho a no wonte ase ena eja won de o mene to ne yem no so wo bai won susu hu ankyere me ti akire ya sika na ase wo de ba so won fa ma no ena wo ba yi atum se
wone ne kɔ no wodwene ho ano wante ase na ase wakata nanim one ne kɔ he baby ode ne kɔ interview no embassy ho na ode ne kɔ no no amana kata nanim akata no no amana nipa na ankasa ode no kata na ode ne kɔ ka agent na ode ne kɔ no wode nose mask ne che nyina ahye ya okay, so interview the no agent ni there's one the onka ho say ye kwakọ interview wo a wo to media to kwan wo na ye ne wokodi nkomo no na wono se okoye a ye kire say ampa ye interview ni say ana omo ye e na omo koye no na ye dey e no na free ho no e free ho no ye nti bibia bi e na say bia wo amfa visa na ama no en na mintimi hu na me pa che wo say ade de ye hyehya say wo say de wo kan on na ye passport ma wo ba no meboa passport ndi ne ekoye nse ye sofuduro no wono na edi ka ye na ho no ne ma na saa ayin kacha no transfer ban ho edem emaye ne saka ye de maye na say passport na nya ono agent na ye ma mo enti mo ne ka akosi se oye de mo akono ebo no besi sei okay waka say 1.4 billion ti we no sa che so ba 1.2 billion and was ye sika ye 500 million what do we be so ne but ye be sesan a year man no de ye ya na ye be pesika na sesan no ade ato de ho a wode be ko enti no mo kan say mo na mo mugidie ni si people say oya mana koten enti no 1.2 ni na be si ye ana mo ma ne hu say e bia wutimi ye passport age visa ma ye na de aka no uja ma ye bia obagi sei ana say wanya visa no a e ka ne be ye senti e be tie afrim na de aka wo de ama ye ana woni ya nka ne sa woni mo anka ne sa ene se de wo koye ne ya fa mana na se sesa bia ni mu o na sa mboa asere me ese mo wa frɛ no so won fa osika ma wo se an wo de ba my wo bedi ka atua 200 million eno so a ene etena amo ye frɛ ye no wo ba bi kan no ho ye frɛ wo so wo tu kwan waba yes afra ya wodene wo so wodene ma ba wo ton wi o de be ene ma no so asa ye fra no nyene ade na se wo bebe bi odi jana na ala wo se de ma na sa ma me ba cha o ka se obedi ka atua 200 million aya ene 20,000 na chire wo de aka be ka mo ho ana sa na woni mo ka ye me ba cha ma me ne agent no eni okunu me ba cha mo agent no so e ma me pa mo che bua na papa me ba cha ma che hello he ma pa cha to say nyame adumo Ohene na odi de say oh me di pa de ja opedi ko jobo ejabo me ba cha wo travel and tour agent no se munne ne ka e ma ne kosi se wode oba ne kwa abrochire na mo atua 1.2 million na mo ma ne hunu se wantimi ankon so be ma mo nsesa na lo mu nya ne say wo sa to ya no fa process no e ko wi ase na pass ne yantimi ne jaye ana sire ya san ke me ba no ko yi no e Jordan ana ya so for ya se wo nya abote na nke ba la 20 no mo hia danya collect e o sa fre se ye nya na yi o me ball e wo America ne we country wa de ko Canada no Canada mo enti aba ebora ba fu nti 100 million o da kwa na be ko ene ane kan ya se na ane sa de a ebe no akwa no so obabuwa enti e de scan ebe nya enti ebe 500 million na nka 200 million nya me ya doma service salon ne mane mane nyina de ba ne etia do akara de ama no de da kwa no ko ode ko ya ni de aka no ane de scan ko he no nsa na akara ko bo ne nsa no aba ko medical sin nyina nya de ama da sa 4 years ni ane wa da sa na ne one ma se ko na se nka o de o be 200 million ida ka fa ya adoma se bisa na ba na wa ton na yesika de amare ebe ntia se ejima na eja oda wa se na wo twa ebe du ala ko du bosun wi na ma se ka se ni pan tre wi ase nya se ntia dia bom pa wi ase da na da no boko ye la se oni ni e ka se bi tu an se bi ma be 4 months e ko 6 months ana oni e so fon kwa na de ka sa na kire na ba se wo tu kwan do ko asa Canada e di be 4 months of January ana we fere no wase de wa bana o ma na woche no abre 100 abre 200 million na se no to ne me bo yiri ya hu ka be faso
Eti papa dia wo kai let's say money no ye charity a agent na money na kama na jeba se wo se odi musika be mamo na ne ba ne na ma ye mwa mo so ye sika be ma ye the so sika be ma na da ma say o ma Sunday yama no banga council ama say o ma 200 million na kenya no ya no ma sa se da ma na and say ye dey ujira hayo yo papa ene ye da se wo so wadi sa de no dance ye na ye be hwe say ye be nya agent no na fe yo no so ya hwe ni date no so be hwe ye nso ye bia abusia aye papa no wadi ho dance ye ai so for na odi eri mo nka ho ama na ma yo papa ye be pe wo mu nyina ne wo no so akasa why ai de all kan nyina maame ya kanti na hye se ko besi ho no mo a ti se no de aka ye se ye benya sofo no se so wonim agent na kire kwan na me ba cha maame wo ba ne sha se ne agent na nkasa no oba no okwa ono nko na ekwa na mo bi koja nti munim ba bi agent ne te ye ene sofo no na ekọ wane wan mi kunu ne sofo no na ekọ nti wo kunu enim ba bi agent ne wote ye de na sofo no su ni mo ano so ni ba bi wote oba no so ni mo na eba ne se wo ye mo sa adarega sem yi mo abomoden aye mo adwen se mo befu no mu akwa akwahwe e bia na ja se mi kunu mo ye nso wo mo kwa wo so wo munya abotire ho beba na wo na se wo kofu obi mu di ayenkra se ya na free sofo no so wo ye so wo mo kwa ana se ye de bekọ ba bia na wa fran aka se ebia ye de kwa ha wo mbeba ye ba abeche no so won ene wo fran no kwa won fa na onyi ni se ne sofi one no ebe wo twaka meba papa me pa cha ma che ya sofo ya odo nyame ni pa me pa cha wunnim ya Cynthia mbajo minim no yo papa nanka de be ya kwantuo ya na ja nyame ma wo kire wo do abema nka obetimi aboa wo mo se kwantuo na amaso sika ya ne ye pagye enso ese wo ye ne echina papa sofo se de akai minim se wunnim no se ya wotimi introduce no ma wo mo ide ya be de ne age sika yi de yanim ese mama nya eji mitima kan se akakwe na da adna nya mana wasen kutimi hu se emi hu se okay si na obo ka di den na nya kan nto ba maye no akwe na da na emire bi me Cynthia ne papa eni ni kunu conference ko ani ni gina so sen se be ya on fe kan enkaye nye de emayen yen ka se yon fa ni nyina ne mum ne ka na obo no onti e kan impirim na on fa ne aka ne mayen ena oye che okay go chama the 3 days time or share 3 days time bi me de bisenka sa me ndan dua obehwe na wa bre 200 million bi 200 million bi na o kai no nkanya simbia na so fa na bu focus ma I can say sorry Cynthia papa aka se enkwata so ono eka kire se obeble 200 million bi na so 200 million bi na ade scan ni na 200 million eno kan se obeble 200 million bi nti ma boy ne bufu yi okatien esi nyina ye number me so me ka ho bia no ye nya na nsia no kwa buchi ba na ofle Cynthia ekunu ansa na ye fi ase na kase enti kese papa sofo ti se ese de mu nyina mu hu de mu nye se ye no mi no ye fa dwene ye be ye den ne agisika no se de nka media nka menini kunu adwene ho se de aye no ye kase ye ni kasa fo so ebe na da bebre nti nka be ya nka inya obi die se bia se police ni na se bia CID ni bi na ko die chi ebe me nyina ye ko ni nchen ko bonu mpo a e wo ni office ana se bia ye ko chi secretary na oji sika no ye ko chi ne krampo se bia ni gina kana no se bia ya chi nti on fa e bia balance mwa ya ansa ne nsa aka na e na be bo ko esi a ukasa wonni e kasa aska kakra bi se pa na se bu ofu yo papa sofo yere ne kasana ne bu ofu a na chese de adro no se de okase yempe CID ni bi ni achi ye ni yemfa ni achi o kasa yenkwa report na fe yem masem ne police case ana wunnim no abro so se ese wo mpese ye de be police asem se na wunnim no wo hene ene de mintimi nkan sa bi se be obi na no ati aka mu na me so ha madwen pa nti me ka kire oba no se ekwan bia nke bitima fa so mpo ye bitimi ensa bitima ka kana ma me ho ye atomi bia emfa ho se me ewe madamfo se bia adwuma na me koma no beti aso o mama ni magu ase na papa sofo se da waka so ye wadamfo wo de obi atukwan am wo hunu pen mba cho enye bibribi sa wa odom ko he kata na se ehefa mi amadamfo ofusu kurambozo odne ko event Spain emre bi atwamu me ankasa ne wo no odne ko Spain
na you can say boys be so abas money na na o do to kwan ya ogusu obi travel to akra ogusu ma ji ameka say La Paz nyameche ehona the travel to office no ehona ye ko ye ni kunu ni kunya en ba nyina ko ya ni ko diskara ko shene zam nya dia ye ni di nkomo ma oji tu mu say ampa ikana aka no obi ma ye na wakona nka ababutua ene say ankwan ko ba na afa ade no aye bi da nti ade na na we nko ade ho akoba semi me Gane me trust no but do me since ya de me enka say me trust ko sia say bi ache kakra me na fa e fa yankwa che pa isi ya no mo de te kwa mama ma be kwa tra kra ni ade abaku fu bia ni ade ma sisi ya me ka say me kunzu ene papa so for won hwe nya me nipa ye me producers ye no be kasa na nyina ya fa pran na ya hwe kwan be fa so ye ma ye say be to achi no se be nde ye fi say ye frɛ no na ye nya no wahunu enti am say sa na beba why papa so for munya no ni nkasa anope ye nya no mati ma ye wo de ye be san frɛ obi enti ma ye nhwe mati me da so cho me ba mo cho producers mo ma me voice no say munya na no pay ya nanka sa brei no ye mfa de ewo ho bia emfa ento so oba pa Cynthia na wo empema henum de se nanka atimi didi dwama ne ya de na wo ka akwantu na ka say ho no mo no eho gu no sa empema henum wo de yofo ma adwe yem se nka mema panyin na nka wabeboa nkuman sa na ka say go afide nanka ono di kan a nanka wabeboa nkuman wa hunu obi oti abrochira wasra de wa hunu bi pan unya hunu bi da wa ho yo batimi ahu bebre ye bi nam tre kwa ho ni ba bi da o ye Ghana ni o de tirani mo ma ye na afei ye ni agent no so ebe kasa na de wo mu no ye nyina esesa ya adwene e de afa wo se men's vitamin mixture and capsules se men kan cho se bomode na bre na goto sen ababa Cynthia brane ye mo agent no recording netie asem o kan ye nya no netie bi ema ye ba mo cho Aze bi o Casemiro o Casemiro Victor no body no o madam ko ala ve Mitieta on de en for by but on be ye on how ne police commander bi ne na police commander go on de ba maneko ne kan ne we see o ma ye ba say na Canada but approve ana say that e bi ama e to mu anu ma frɛ ba ilu ka me ko abochire ba be mus be vaze akobe wa man tuisi do ya so beka on ka tun so be ba e bi aba nde be ba mo so o mo pe bi ana so say ayi do ka na so o ka tun so be the one of mo frɛ me no to say o ma some reference to you no so ya hawi I'm so on press my mom's can be my mom my book and my mom in here madam for the garden okay I double one say man to it I'm so okay no problem but I put on it but now me buy and I said the to my buy what I say international kind of money I'm the near man some cast be name from school that was over on to what I made the name I'm uncle for and then some car ties in there I didn't know ne so mo ko to mo ya ne de pe sa ska na de ma mo half na so mate Hwane kasa so mchire o o wana ka tire me so esofo ni kun na ka me no even last week I go frame kojobo o frame no so we got problem bi friends we nya problem o ko di obi sika bi o friends we omle want to so them de nti I can do omle na ko we see am so nti na me ka tire friends like mama de nyama mama sen komede o sen ne o sen de entazi no later me sabi o sen no abusia asem a ma omo aka na no an wo san asiso sika na na yese ye agi enti no nanka ye pese wo hye ye bo se ebia enne metua na kina volunteer yi so mama odi kwase kasese abrante no odi hye kase so se oba ne sika kitane sa na abusia fo ne na bi o na obi ne wo so ka kire wo even though you have a problem kakra and the emre ntin kenya say but
wo kan nyina bomu obapa se wo waria eye wo ni ukuru na ebobra die wo mu bia ye mo dia all for you my dear all for you and I want to ask you all for you my lady mame bo kwaya master so oba no kwa master se oba no wari ya oba no di gudu ba ya pajonka ye hwadia ke ye hwadia on se emema de fo awonu wonya responsible man wonya be man na ni abre so won wo be bobre wo ye siwa gedem siwa biem manfa chem pejana kosoro fa kofom chia wo ho hibelo safo ni bia die dem kwa die dem kwa ayo no de bie na ni fewiem na ni firim ntutu ku ha de ohia no wo yere yare ya be fa ne ko akoswe ne yade wuna wasa wo fire bisa se aso mi pa twa akosi se na me ka se ka ben ne di akire mo de bia yi kura no kama na mama abusu nyina na wo mo de hia be ware be yare wa bra wo ware ase ye be kwa akofa no abokato twen wo enka umpu na ade ne be kokko kiri de obedi be fa wo na bia wutie yi a wunya maami bia wo ye wo fa bia wo ya wa ba ho abehwe no na okwa wakase bia gibibi kakra so we di adane na wo de wutie ye busua be fa bad ne ko akobo no ka umisa ye ba ya wo yire ni nyame adum wangu abaye wotie kama bibia ye adwuma nufu ye ntenkoi atuo yi moja wom kama ensuo girem kwande be kum di o sori ya wo kwe mama bibia ye adwuma bebia wo se wo su bia wo so kama wo honest wo asase ni nyina wo honest wo mama hwanya boni ma hwa menya binka ni wo honest uba ya ye do yire brew ye ba ya ba foforo ne magudam he ememme bi ye wudi fu ankasa boys die no kure no mo na se wo mayo emrantie yi mo hwe mo hoyie na monye wotimi ekofo ba foforo chesa wo yire yare wunim se wo yare chesa na dwun se kwa ka chesa ni yire wu na oba no so kwa wa hunu oba ne ma wo na no ni asami na no ni ma ya asama me ka mo se ma me nkai emanye na no yonko ba emema so mi se ye ma ka wiase sumdwe nko a wana ka kire wana ka kire mo pa mu nyina mu ngu na ka wiase Yesu na ba hunu sumdwe bebe wiase ka wiase Yesu mo pa mu nyina mu ngu mungu nko ni nka asase so mu mema na na ye ni ka bo ye ma so ja ko ya bo me so ye ni oje wiase ye ni nyame ye ma ayai enu ase wo po bia me na be prapra no hwehwe ni amane be so abayai mo ba ya ma ba ji aboso enne mo ba ji wiase aboso ade na wo yesa wo akọ bi ni amagudam na so akwata wo mama oba no man fre ni bi oba na mo ba aji aboso eye wonko afa oba bi amesi me penun se na wo bi so afa no waji aboso eye wonko afa ensem hamio tire minya kase da no ensem hamio mama wo de me twen no so obeba anyame ya do ye be kofie wa ko ba na wote fie ho no obey be ma ne boni kwadu wonwini hu yi o problem papa oba no so de ono so problem se ni woni be ma etuma ne na asemi ni me hu ni na asema yesai na ya de no ka sa mama bo wa na bo ehwa ya nkasa bon tie ni ye e man se ni man so woni be ma ate obona ni a che o se ni man ko ye fidi kase we so na be ka so asemi ni me hu ni na du hu ni anko be ka mama travel agent no ono dia say ente munu no keke yo ente yen twen yakoto akochira na yen hwe ko e be fo so na mami na me di ne ho ya ade akoto asase enye 1.2 billion was me mbe ko o man anti krono bodi o man na so de ne kata na kata no odi mfie du kura 500 million na wode krono onya ma Lydia wale mami ni ma sima ba ko na fe ni papa ya sore so sima ba ko de ase de sha no your friend say oh say ata da so no be body shame sa ti ne be bo na shame me baby am me what problem e first case no ofa no ase o ya de bia me ntia ase o e wo de he ho ne wo fa se wanyini duru say ya wodi no kwa akosua adepam na wanyem na wo fo so ase oba no won kwa aware ase 17 years
so enti wa fa kasa na me hwe nani mu din se no fa ade a wo ye enti e beboa no akoda se na ware na anye ya e fa dodo na afiri wo fa ene abusua because odim nyansa bia what ha what ye wo so say wanya 21 years fe no wanya 20 enu nti ade nyansa ade ahoboa ena no wo ya wo de kokko ware ensem pebre na wo ho so ena ware no so koye force sabi se wo bi kokko nyem wo ba wo fa ase a enkyere se chinchina ware no eni ti odo bi anim Krachi Junior odo bi anim oni odo bi ade ma sa mo be so ahunu enu de se wo ho akono ena eba na na bebre nkrofo ne nkrofo dey eye aware ntia so ahunu enso ya nyinsen beba eni ti mesre wo fa onto ne boas eni sika na odi puapu ano no enti wo mra mefa ne ba ne yere no wo mra mefa no aware no mesre enke be ya wo fa ntwensan kakra na aware no wa de awie no ti minim dia meka wa hawa is aware ni je bia aware na mo kan wa ye no ho ade no odi ababa aware so wori ni nyaye ababa aware so wori ni nyaye tie ye nwa aware wo ha ba de bi wo ho ne se ni je ni mu so amome ye nse kire ni ye nka akoda ni je be no ni je bebem so na ni je ni man ko wa so wo nyaye no wo nyaye no chese aye twan ti no wo ka ne sa ba ani je a ede ani je no akoda wo nya bi da popem se obehye ne ma bi yie na junior no so ahye ne ma bi yie on de oye be ma aye kura bi ani se okoko hu oba ne ma ewo ani ti me no ye force nyako amana kwa aware ase ho ne ha me wantena se na ye nkyerɛkyerɛ no wɔhyehyɛ nneɛma no yie wɔhyehyɛ nneɛma yie afɛ no wɔnya 21 nyame adom awo ba ya aha na sɛ bi kora ade pam hwɛ sɛ wɔka sɛ me need dress want to dress mama want to aduane ma me ni ɛna wɔnya maame ne papa so say wɔma me aduane ni bɛma na to ba dress nanga ɛwa hene fa moto bi ye ɛnya bɛma na to dress wa wo ye wadwuma wotimi wɔntena se ɛma common so bɛma to dress ma wa nyina ni so oba wote wa say ya na come de me wɔma me scan to aduane ni wɔn to pant wɔma me pad. What is this? What is this? Pad ya meme huna no mo bofu no no to pad mra. Kwande. Ya da mo ase, ana kwande ba ana bom. Oh, for you, no,